for a mamunina aquaba, Opimso TV, Opimso Radio, so any baby was a say, AF Jase, Seneja, na a name be a coso. Na adehye ene akuafo a omwa omde abetu enim eno nti abase ba behwe ne ekoso na ene omahwehwe nkomo na de omo ede tu enim ne omo pese na nanom ne mpanyimfo bam na omo ebeka bia ma omo na asomdwe ba no omo ede atu enim ne ehunu ne ekoso poti senti a ene ya begina eye kwaye mu ha a ye ne akuafo a ewon potem ha ebetwe eho enkomo eno nti afeye na do fidi na to ha eye Opimso TV Opimso Radio efijasi seneja akuafo ene nom ebetwe nkomo yewia ye ne mpanyimfo kan bewom ene nananom so edi ho nkomo na wodi yie atoye amasomdwe aba efijasi empotemu medende kwabena Chirematin ado mene akuafo no ebedi nkomo opanyi emo akwa aba Opimso TV so ni ya japan kazi na wapombo kode ya me odi mo na so e menso me ho ye pa fa ne gina poti na eden na ekoso pa gina seneja sa so afia sa aye seneja nkwanta okay ya hona mpona fo kutwa ya sa me na na sa omudija ye zen eni disu kakra no o betwa mankofo aton so mo ye nantwe ni ayi emo wa sa so anoma bacho hwan mo na beton ameso bi di america man akosi donko ene akosi daniel ene betwa ton ye ene akosi boati obra ye ni mo ho hwe mo nye busuani enye bibia mo twa sa so o hini tunto sa bi fa di free to betwa ye di ato ye no nkofo nti mo twa sa aton enti baby e gina ze sei ede adwuma na ya mo ye wo saasase so na na omdo mo sabe ken ye mfu wa halmo sase do didi so ye fu o so ene esosi ne tie di banchi ne ade nya wo so mado bol fu kwa ko matu bol ni atu agu matu ni atu agu mo de so mba ye na ntwe ne adade wo so enti omo ni mo e kasa omo nka hwe nkyerem omo nka hwe ye ma police fo ko be fa wo mo do mo koye lo mo kudu mo sanja mo mba so mo le mo nyuma djuma ti de si lo bo so sisi fa ya sase no asase ka ho asemi wo de wo no ne kese no do ne bubu a be sen asase ne wo no asase ni nyina mo bo ba kwa sase kan sian lo mo twa ton ye 6 acres no mo twa ton de ne den wa asase no so na banchi fo wo so na kokko akra bi so na aka fu mo de ba ni yi ho mo twa ni nyina to ma do ni nyina to agu ameso o nafo o wura no mo hono mo emende o ma hibi na aka so hono mo mo hye no o mo fam sankae mobo empanyfo amane na hwan na hye kire a na mususu se ota kire ama sane men koso eze bi america man fe na kosi don kono woni die ni mu o die ni mo wo viase o no so viase mpo no ine be mi de minim so mpo no ine we die minim so o na bi die ni mo twa asase ton ye okay na mobo empanyfo amane ya bon empanyfo amane ya bon empanyfo amane ya jeja empanyfo viase empanyfo ni je empanyfo nyina o mo nyina ya we okay ifra mo mama nti de na mo pese mo fa Opimso TV so kan yesre na Opimso TV so esre ayi otumfo kurubra wona sa sini nyane ene dia ye di ni susumi wona sa ene de se na onye sa asemba ye ni se be na na me ba bia didi ene hia me okay ne ekoso e de how bia bremo teacher an sa be he ne de didi o ma se ni nyina se de adwene be di afie kwa na e be dia ma gize koto ne yedi skazu ni fo yo mbacho udin frem ko jo frem pon mbacho frem Lydia mama Lydia o so ekuani wa ha bia na mbacho ha me ekuani wa o ye de ekua me ye koko na emme okay na asase ne de ye nananom asase omudi gya yen ayete so frititi nyina obia ma me ha ye kasa ankrofo no ho o ma betwa asase de be sa fini ene ye ni ahoto wa ha de mokora omo ato amo omo no omo uba ha no mo a omo de nkrofo abegusu a etuo ne niam aka omo ho ye kobo commander ma commander ma police fo be fa omo chese omo ba ye no niam a na wo omo ho no commander se a police fo nka asasem enti bia edi be ko bia enti na ye de ba be dai otumfo no se omo aye no onye asase maye sanso on ne ka bia ewom no mfa de o de dan nananom me de dan nananom so omo aye no onye asase maye sanse frititi nyina no ye nananom ha ya no mudidie ye ni ba bia e be ko ha ya ni nim tie sere no onye asase emaye na dawroma medase mame ake pin kwa kuisifu kwa kuisifu o ye de adwuma wa ha pakyo mami libi anti sase na mami emshi ndo die banchi ane aburu ento mba no o matu banchi na to agu banchi na wado na efifi aka ebebo ama onye bi adi no o ma beju agu o ma bi agu o mo beju egu ebe embrace ni
Omugui am fa sa be bosumni na omo ne wa meka bibia da bi se sa so mintim film sa so ne ki aka bibia ayeye ke sa so na ere ewo ho okay enti sa de aikoso ya na se de si e den how pa na de abro aye ha me mi fu na me bere ya mo don banki a mo de be fe me mba school ma omugui no ana e ha me enti eno nanka wo beton bi na nya bi de ahwe o ma school sa an magigugu ye okay enti de adesre na wo de wo ma fast as me na wo kan ande sira me sira mpin for say sira wo mu ya hoho ya bedipa ahoho so no kurum ntimi ye pe nti mu sesi hie anu pese yere mu sesi ye ahoho no nti me sira mpin for no so mo da woroma o mo moye na yeso insan kakra ye samogya aye no o moye ne so nyanyi bi ya fa ye man na ebusiafo o banchi fo no ne so eso be sen wo do ne bubu an obu be 1.5 acres okay mama na aden aba Reasem Miade, ma fu mo ado be yem fiedu ni tibinu ya na ba. Fedi brenya ye di ye ni afe. Ajimi tuji. Mi kokoma. Musumi mienu na me mai ani mi ni na teme ho. Atusika sem ni ase na ye ba ye wa wura da ho ye di dua mo. Nti e bana ya beton ni wo mo agisika ye ba ya yesi obi mo de empano afo wo ma betwe ya asase ni nyina aton emo na asase no aburo eka aduasa num wo mo twa ni nyina aton eti bi nua no kobusa wo mo se na wana ma mo kwai se asase no mo metwa wo mo sasante hene se ye mo metwa asase no enti no mo betwa yeso samre yesuro na no de ne ho de asase no so mo mefa ya kwankwa de ye dai ti ye mi ba ye no ye duadua mu ani ehunu se o mo boa ni ye de kwada na no mo ani se na no ma da horoma mo so beduru ha mo behwa ma ye minu ya wodi ye ni mo na woti asase so no minu ani wu ye no a na kwa dwodo nko afi ya se de nipa o mu ni no ne American man ana kwakubu aten waso ya dukuro mo hene enso woboa ana kwasi Daniel womo ene nam ene womo ton asase no womu mu se ye ni obia ye nua no so awu ye ni obia enti yesra nananom yesra na tofo so na asase ne dia womu se ono na se wo mefa asase no ye wadansefo ho a womu kan se womu na se womu mefa enti na masem no no okay first pacho ye frame tiu adwotiwa majo aha hefa aha ya mpa ye dwa openeta kwabna asase odi jane ma ye wo ho na nkrofo no bae se wo mo beton na mse ma wo mo nton asema wo ka kire me ne se otumfo eso wo me wo hene to mu ni di awuram timi de wo mo ma me be yi mi di afirim timi yi mi di afirim wo be ka kire me se wo mo ye wo modwuma me de me se de wo ma to na kire ho no na mo ye wo modwuma timi bae na amsa na hinfo na bedua me wa na mtutu ye no ma prosifo be che me na me koy na komenda ne se mama ntutu me de me ma ne wo ho na asem we de ye kana himfie na msina na mate otumfo aba mu de me ye de na maka bi misuro timi wo ho ba ya bosume ne kakra ni na o msa ba ka kire me se o m de grade edwi wa ha timi ba ye me ni menua konti hine ne ba ye e betu ma mu amienu asem o m ka kire me se kwakubu aten ya wo so ya de kuro no ene se o mu me to asase na mse asase ne wo mo dia nti ma wo mo nton na me nton ti asem no me ba ha na makoma na mkosusu hu kire obi na mkona na manwere hine ho na manwere hine se me de minya abotre me kama akoma ntome na asase no muntu me mfa ebise wotumfo ntimi nka nkire obi se kokwaji obi afu me papa wu nka nkire obi se obi nkwaji obi afu me papa wu ye buro nya etwa amu 27 December na mfi aduasa nwotwe obi ama asase isu da obi ama asase isu me challenge ye da gise kwakubu aten wose kwakubu aten American man ya ye fe na kwasi donko sofo bo ama ene san ye se an o mutimi ton asase timi sra nananom minim se wotumfo ntimi nka sam sa da timi sra wotumfo na da woroma omra no beji masase mame me ba cho se ahaye efijase hene asase enti aden na isi ye no monko efijase hene ho na manko bisam se de motini edi kai no me kaka kire konti hene me kaka kire atwafo hene
me ko catch there sana hene just ahemfo no de mabobo bebre amane wo mo se wo hene ne frɛ wo ma wo ma wo hene na frɛ wo mpre no wo mo amma nti me fa nkɔ asante ho mi so asante no mi suro ene so obi dumfo adaworo ma wo kyerɛ me kwan a me so me ba ya ma daworo ma mo so ma ba mo behwa ma me nti me srɛ nananom srop nso opunso redu so wo nka bi ma ye no mo nyi asase ma ye menas me nu obia me bayi nko a me nu obia ni me nua me nu obia nti me srɛ nananom wo nka bi ma me Ejampa che frozen pa cho iframe amacho kran ura kran ha ye hefa na wonso so den na ato afa ofu me afijase na sase so kana metie ha na me ye mikuya amididie na mreka kra ni me bae ne nipa bia bisisi piles bi wo masase na no me busa mu a che se e wuso owura bi de kwakubo aten on ye adukromu dikuru akura se na e wo no eno betwama ho ntini kra me bae no aboche de manya bi piles no me bubugu ho ye flesh wo sisi na de kye nti enumu no ena me hwedia asase no so da ho no bi ho aye no ye nyini kra yi be 40 years ne ade ho mama ya on kra ka se asama me mera wo himfi ma anko chese me musenyo won asase ena mako enti ma anko ti mo ha on san so ma nipa bi mo se on san mra ya san wo mo an ko kubo aten san ma police fo ba ho se me ma be fa na asase me ma be fa na asase bi nti me ko police fo no ho afjase M22 fo no ikodro no eni busa me so ko kama no asem obia mfra me be si na brem nti mo na me hwedia na me se da bi se de ne me sikuro no de me ntra ho sa me ntra fofo ma ne na ne me kwaye nti me ti se nipa bi so mbeko na na ho tumfo sase eya santema sase ewura na me se da bi me so me twa na ma ne makobi se me ntra ho ema obi nko ma ntra ho no bi abefa me de ne obi so de waje de se me dwan won session ye be hia ne nyina ne ahia bom me ko kan won se na se amanfo mra ne mehwe de enokure wo mu bia na de ye kekan kura nkontompo sam nti wani hunu de a nyoyo enti na dua yi na empanifo efri otumfo nana ne FM station by so on mo ba no behwe enema ekoso am pa me de me kan ho de mo kan won ho ai ba ya behwe nti se gina harba sase mu ena me gina me nimpanifo nyina kan se nana dawroma asase de nyankopon mo bibiem to obonwa no ne yetra ho ye nana beba nti no sere no a wo mo ayen se de o mesi ye na da nkwala no kwanya duane ne me de maduri aka me huluktra nti no se na mo ayen ne se nkwala ne de be ye de ne ha ye hefa adukrum eye vijase asase okay na de obesisi pile se wo ton no o se ha ye na asase na wo ba befa ana de amane no de bae o se asase no me de ma police for ka chem so se ma fa na asase nti no me mra me ko yima na me ni bo hye onu kra na asase ni ba bia me na bo hye eno a se won de me ti ya so bitwa ho eton ma soro fu bi ese dabre so me refin ti kakra okay eno beton ma wo nti me ba so for kra san ba me ho ka je me se ade na ma na asase ma na ka je se owura no beton ma no won no wasema onko no ho ko so for no nko ka nti na mo so kra na me ofa se police commander bi o mase ho o friend no busa no so mo ka je nsan kwasa se msan fun kra no ka kire no na wudi nti mo manso no betwen ko gubo ate no so edi kro no o ko pension kra wo commander kra ko pension kra ni sika kra no o di ban enu ni manso okay enti ni titem no den na wo kafa de ekoso yin de ni nyina se na nada roma woni nyina edan no o ka se je dan ni ada ye so de asore na dawroma o moyen moame mama sasa no na hudi mama da chi kwala na eba no so no mbubu ha ye no e kura eja e frozen e frɛ me pani kwaku danso obanyen kwaku danso wo mfi be sen mi wo efia dua kono miansa na aha ya begina aha ya hefa na de na ekoso asase nyina de masase no ana jampa no a ekofa wo wura bi e frɛ na bu eti obu afini kakra ni eti asase mante ba da ho na bu no me ne memba
ama ni wuro su abeto no se wo wura wa mane ya ha wose kokubu atin ana aton asase no amano na musa se na kasa ni yemo no makunta ba ko se neja ne de ada soro ha wose kokubu atin no aton achese wo mo ton asase no man nti manso ne ayi nyina wo wura na gina asase e friend boat makunta no na ahono enu am hunu asase we da ho nti wo mo bafa adi asiana na mse wo wura mesrew fra asase no so na asase hwe nkwadu na gina so yi koko wom wo wura no emme ya turu dada nyina ginam eti fra asase no so ko wo se ono de wanya to de ni wanya to me kabiribia wonte ase ama me de asam no akoda court awo Jamia court afei de kabiribia court ya fra kura anyayi eja otinfua adawuruma yati nana se nana de wana ne man saso a obi antimi mmira na se ye se nda kakra nana soso atu mpanimfo se omra mehwa asase no eti na mani a ewo no ti nana ene mpanimfo mamoa me a hwede me fie duro ma ye mmere asase no benkum ne fie nyina e masase isu adawo ye frade tade okay enti ahaye frasen ye fra ha abofre wasase no eso kese eso kakra de wo ma dwen abe bakkan plan se 40 acres aburu sa wode sha ene dani fa hai ya watwemu enua apa ni nyina koton amaruba koko nyina so agiam fifie ho ya ko fifie behu o metwa koko ni nyina so agu koko ka se da ho ni ni fa nyina fe koko enti dia wo kan ne se na mpanyimfo mre na nanom mre na enyi wo japade ya nyi ma japade ma me yo opanyimfa chona se frozen ns opportunity boa yo yene unuanum bia kasa omo a nipa binam enam kwa hodo so je omo nsase mu fisase won so o kan safo no ho bia na mpacho ane o de no wo hefa na etisen mu nsam tisen me de no wo teteka so na enese fase dudidi so opani bi de American na se kwaku donko edi asisi kwa so aba beje asase na wono aye no fu efa ama sisi kura ye we hei metie kura enso me frafija se ba je se metwaduane na maba bedi efri se ba bia medo didie nyina no wa fa ama sisi abusuan ni nyina no ya ye mbobo aba ye didie kura no emu aye de na ma ye asase no kase be sen asase no kase buru ekadu enti obae no ono betena ase energy otofiri wo ho ana kwan be no fa so fa asase no ye hunu ya se obi donti ye ko ho no ya chire duedue mu hunu se wo na edo ye ko ho no e de ko tu na nim se enim se asase de na nanu no mo de ya nanso ye de anya ye bo critics ti ye ne ye critica ye wo so a esu ni didie o ka se ye mra chire ye mra magimu aye achire me ko ya de o ka che me se asase no na ye wo hene nti asase ne de nti waje on fa ma ye e de asase no ko afija se hene nim e fre no wa ama ye de ko menhia ohema aseye ye eno nso wa ama a che se ya ye hu bia wa ye na dwena se che asase no na je na o je free ye se mama busia no ya no aduane aboye enti ede na wo ka kire empanyimfo mo ke bi ode na opese o ka kire
sabe de be ka kire mpanimfo omo eka bi ewum titiru asante mawura se no ne de hye ne ye ne nananom ne ye se kom kuyanya ono so ebe ha no nti de ese na ne se yensa de enseyem kutudwegu fom onhwe na onye asase no emaye na yenso so yensa intumi enkoya no na se de yeni atutu aka yensem so your frozen me dia pa fm Nana Boakye Kotoko Nana Boakye ye de be hwa ade keke ne mo ye wo ne abehu wa ha nti aha no ede amane na betimi ede aboyen afa ho me ba cho na me yusu anwia ka ti e ba ha be fa anwia de bia na me se me so aja drive adwuma be aka no ayam ne di bia ato ne papa wo ani ha akone ya ba bia ye fa nti me ba be to ye 4 acres enam se 4 acres na me to ye no krampo no so me susu no krampo no anso ti me o matran mu fie mi nsanie me ho na wo ba se papa bi ofo se fa ni soja ni kokko ni ma ba ye se efiri aha sei because baby adua we baby ameda we baby anka isi ni dua we e ba ha nya yo modia nti o modima kwa afijase ahin modima kwa afijase ahin fie gusu a ye ka ho nsem ha na mo na de ha no ma nipa de ha ma me no papa no ne yere be man de fa na kwasi sifa one ne yere na papa bi na fa na America ma yezo na empo no ahene ti ma sa wa ma me ne se ha na yo modia mo ton me dem ko ho no ko ye nkrata e ma mte ba so me dem ko afijase ko bona ma ne no nso ba ha se da bi be ko bia me mfre no na so jama de na koko ne sa no ai anka ne sa no ifiri akonyo mo ne di ka tu ha no anwea nti nye omo nye so jama de nti be ko bia mfre nti me twa kwa se fijase last year mo no ana mo break ye nti me twa se bi o me frɛ me ne bi aka ho asɛm to jama so mi ye mu nti me ye amoa ne se me so mo de ba ya me ba twa mu nti bo ne bi anim se fijase man ya ye mobbo yaye mobo pa ye kwafom kura yesuro zensaase no omo ya nom de langa de fo abeguso omo de atuo ye ntimi kwafom ne akofa aduane kura ba bedi wo koye adwuma enkoye enti yesre nana otumfo wona santema ewura no abibia da no nti wona ka bi ewo mu ye di nkotodwe gufom se yesre no na ompege na ni hwa afijaseman e se de afijaseman yakam ye di nsenseme na omo moa yen sadie yensa beka yasase frafijase nkurase atwa ho seni ajantunkum sunkwankwa nu afijase ma ansase atwa ho ahie nyina enim se ye otumfo na nsa da so ene ode abedua afijase hene se wonhwe so ma no se yeso obi di America ma ye frɛ no kwaku donko akwasi donko a ye nim na henie nu baabi efire wose mponoa na nanom mpa ye pamkyɛw mponoa no ye nim ase yenim baabi amponoa ne nsufre anti wafa langard fo di na chi a yentimi nkɔ baabi nkɔfa aduane medie yentimi nya ye ho hwe a ho kyerɛ nko an ye wo mu na no mpege na ni hwɛ yenim afijasema ne ye mɔbɔ ye srɛ na nadawroma